Enya ade a o my Ghana ade hye mo ya bibiduro no omo no wo ma omo ya bofuduro ekontokwa bia wo manyim. Global of for ebie eye abosubompie so mining project e de ama wasa fiase. Ensamo no pina na kan yese won konwa e de be sem mo say ewia pem to be kase wo DL oha ne nsia e kiripo enkro kasa fidie so. Ne ye ka me say Forest Group Band esu yasene tie di ne yem eye Fair Group Band ne ye kasa Fair Group Band na ye dwumade de na ye papa ne bia me sere dwumade bia wudi a ubehia nwom wase no papa to nsafre ne yambeso sompa ye wa live banner ye wa nyom to for ma no wate instrumentalist papa bia mo bo ejese ne nwom na woni beje pam eno wa chinso ye sanso wa quality instrument ye ba dwumade ase na beso manya no fon fechiri papa to nsafre ye wate wedding bia wo ye eye bi na eba so anase bia make say wa woda bi na wudi birthday parties anase bia wo twa adwuma wo pon wo ho school no wakwa wo wie wo pon ho school graduation na wo ye anase bia nsore dwumadi ahodo bia no wi wetu nkyɛn a dwumadi bia wudi abehia nwom wasere mesere fa badan eye Fair Group Band ne yambeso sompa se da medi kaka no ye wa quality sound ne ye sanso professional instrumentalist a mo nim tese ne bibia bɔ kama pam enwum bia so ye ne moto sanso ne mfiri ne papa ne bia bɔ mu pante mesere wo to nsafra ye na wonu ho da se o ma yabeso mo wo wo pe achi akwan a ye watema committee 22 Bawroso inside hodom ne yebutu ya homa ne 0242 965 391 0242 965 391 ana 0541 149 741. Menkafun su papa be dwama so bia to aguso a wotobe ye Lumba supeni oba Ghana hanom ne amanone ni na ade anu ani nsu obia enum bi enu ntino bank na puprimantem hanom a so distributors bebre na anewa ha okodan so man ya madam abanyameche apiemu ewo honom Ofanko so mama Vig enso ewo ho da kuma bra kwame okodowe nya madam midit kusin so ewo ho pokwase odumase eye nana setra tema ashaiman so Auntie Emilia madam Patience ne Pegimami Business Center epiemu ewo honom na so pension ne dudu atu atonde a ubetimi afrem 240549889685 ana 0549436616. Akenkanfo benu ayese nkonwa ebeso mawie no edi ameje so yo wofa ose ade yo the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hutedin ene bantwere bo na watafirija mene mo wofa se ba Adjoa Agyei Sikapa ye da ye ho ye ba ye de kase bo no ekiri mwankasa ebeso mo nansa na no me wofa se Rose Gold osidi ye kase bo no eye de ba dia Adia enye obi adia Rose Gold ne tie DL kasia bom ese kutu ese bebam DL News. Yamamo akwapa efi tumirike ne hia yen ewo Facebook and efinsi YouTube na nyamfa kasebo no enchiri mankasa ensam ya hia kasebo na se de free o my Ghana ye finfin mantemu na ya hia de free eposifo sensemu na make se o my Ghana na wotwi mu de nemo yekoso efa o my Ghana school ensensemu de ana modern pam every say ye nyina yenim say University of Cape Coast abaya ba kwa ne dende innocential abofrai Nhyiraba sa nipa bi age ne kra de free ne sem o Cape Coast ni potem man guso ebobna eno da so beto odwase ne ye bore senior high school Savannah mantem nim chechire ni ba ko ne abofra ba ko science laboratory fa wo won fa hyehye ne ma ye nsempio man yanka ho asem ne nso beto odwase wo bahura mu a ewo mfantepem senior high school ni mo Cape Coast a abemo ba ko school honom oye final year student afia na wo wie school Edan bia mpanimfo si omunwie ye ewo Lanot ewo Cape Coast abofra ko wada honom na enka ne kirem sei postifo enkrata ne kirem owura bia oya kapintani ene beka kire wo mo sei oya adwuma ewo dan bia wodo mo asi omunwie ye ewo Ola ewo Cape Coast North no wa hu ne sei obi da honom a enipa no keka ne hu bi ogese wa free mo kram na postifo ansa gankrata wo eye brande twam na mba modern akohwe ya mpane mpamokoye a chese nipa ida honom na chese wa prompo na mu nu kura sha se epra chese wa bon kan kura chese ono ankasa de ahoma e de asan ne mre na waje ne kra de afri ne nsem na nkrata Central Regional Police Command e de ba monti kirem sei
o me hwe mu akohu se na ejese ne ejese bag tuntum bi pada ho no ma abofra ni mock examination papers egwom geography paper 1 2026 ewo ma Infantepim Senior High School din eguso abofra ni din ade Emmanuel Ata na positive ankrata ne kirem say omo hwehwe ne niam mu a omo kohu eye phone mienu wom ba ko ne ye small phone yam phone yi bia ene ye jese ne banche da ho ebo ene na nye touch ni bi ena omo sa kohu se Android phone ba ko so touch yi ba ko ka ho a ehya abofra ni bag mu na positive kirem mo maden ekopom Infantepim Senior High School penny for amane mo gi tum say yes eye no kre abofra ye wa film ni din ade Emmanuel Ata wa ye final year student en ka fi na abofra o twa nso hwe twato a wa wie school na make say anam say abofra na mu no proper nti no empere ho amodin ya pagya de akoma ye Cape Teaching Hospital make say mu krabia wono magye omo papa no ahwe de kode nam say abofra ni din de Emmanuel Ata yi ofiri mum na podifo kirem say wonom ahyase a omenye hwehwem ede afa abofra one ye final year student ede man Infantepim Senior High School no e wo kekus ni wu no ehom na mo kirem say be ya abofra ni wuto ho no mo no enam say abofra no say wo bonto ma mmodin ya petepeti ndo ho nyina kama enipa akwa adwuma ho no na nkofa susanso bonen emfa mra wonom se say mekese de hwehwem mapa eguso ekoso wa ho sema efiri Infantepim Senior High School num eba yede mu enkyeremu esemo awie Yentoa Kasiabone so na Ghana Mampeni John Dramani Mahama at the 100 million Ghana cedis at the Akobwa a operational launch at the Ghana National Research Fund 2026. Na bra jumedie no ekoso e won kan pipri mantem hano mendra bnada yo mo bobo so me ne de tosu eyedunsia e won fimpi mienu ne aduonu nsiem no Mampeni John Dramani Mahama akasa ano chemu say sika ye ade ano beboa makwan a eda eye research and commercial production mu ache no ombetimi ahese bibia betimi akoso ye na nsiesi ahodo nso researchers eye no ebetimi aboa Ghana yempunto ye papa na ye Ghana National Research Fund na yade omote ye e Ghana National Research Fund Act 2020 at 1056 asen sane ye betimi aboa na eba research innovation and technology development for sectors ahodo ni ma eno so musika sembetimi akoso ye a wo hwe eye sectors ahodo na chese abode mu nyansape eye science no sanso na ba fidijuma ye technology kuya ye agriculture ya pomuden ho nsem ene eye social sciences ahodo na no so no se kobasa mo ye researcher omusika sembetimi akoso ya nunti no Mampeni HM was so mutimi hwe so musika sem etimi ekoso ya nunti anode 100 million Ghana cedis no edebo ya sane ebe ya ombetimi alanchi Ghana National Research Fund no. The future belongs to nations capable of generating their own solutions to their challenges. Ghana must be one of those nations. And that is why the African Union's target of investing at least 1% of GDP in research and development must be viewed not merely as a spending target, but as a strategy for competitiveness, productivity, and ultimately sovereignty. Unfortunately, Act 1056 is contrary to the AU target. We capped at 1056 at not more than 0.5% of GDP. So already we are misaligned with the AU target. And so we need to look at that. Now if you take the expanding GDP of Ghana, our GDP from 2024 was 88 billion. Now it's 114 billion. So take out your calculators and work the maths. 1% of 114 billion will give you a certain figure. And when you get that figure even, just divided by 2 to get 0.5. It means that we should be investing about 6 billion cedis every year in research. That is the target. And nobody says that Ghana should provide all that money. With our international partners, we should be able to raise sufficient money to invest in research. But we must start somewhere, so I'll announce something modest. Accordingly, I'm pleased to announce an immediate catalytic allocation of 100 million cedis to support the operational launch of the Ghana National Research Fund for 2026.
And so I'm requesting the Ministry of Education in collaboration with the GET Fund and the Funds Governing Board to ensure the transparent, accountable, and results-oriented deployment of these resources. Enia wuti ye Ghana man penny John Dramani Mahama. Yantua kasebon swe nene o my Ghana nsem de bitemu yi pam. Na Ghana for bekaya enrada na ye akane openi pa na opre to me say obedi o mampeni ewo MPP amanyoko ne dimu. Ono kura ye nso ayakane mahye bedwani edema de hia. Wanom ewo Asen Central ewo fifi mantemu. Oniminyamfo Kennedy ohene akompreko Japan endrada obadwumadinye pa wo manyimu a na nyasem kuma endra na yemfinhia poroporopo be de se aduosiane ya kire na papa ne wadi ne wani sa na woda ne kwa obon homoden kwaya do ye pina e de bo man Ghana nwumaku ahoto a edi kan Ghana Post Service or the pickups bi ekoche wonom ana wasanso de 15 motorbikes efile tanfui or the command Accra Regional Police Command so omonye na momode amfa mo apra wo man Ghana m kwame me ahoto baby e de pebihye sumase di bone no yentu omoso sa ademwa wotu ye no o kirem se enye no nko a osanse de incubators e de koma 37 military hospital so omonye na mwa na pomoden sensem enkonkan na Kennedy akompre ko ni minyamfo kasa na o kirem se edu baby anse bi hono ma na atete o ma yetimu no empenifo no bi wo Sikapa nanso onva mwa Ghana manema nkonkan da o yade a na hwe no wosen amanone no okọ o kirema wo no onka wo Sikapa anka eba pomuden sensem de a anka batumetu kwan akobo no ho adwa obi manso nanso no yade ne kan wo manyimu a wo behia doctors o betume so ano de ama wansa na betu kwan kura watu ne scientist empenifo atena o manyimu ye o mani se o emfame ho a ebe yare na beka no wonyo bi so ano no wagu enti opeso wo boa na o my Ghana pomuden sensem ekonkan ana afi nso ya ho ba monsem ekonkan ti no de achede kwama posifo ana afi nso 37 abanyare sabia yi onimnyamfo Kennedy akompre ko kirim sei adoye oyeye nya ono nko am mampo hima boa papa meche na eye ajakoma difia otoso mienu eta akire bi a omunyina boa ya keke ka omonsa se de achede akese ntesai edekobwa wonom o kirem asese de oyeye mo bi mfan tunu tirim se ya manyosem na woye opetumi an woye no akogina ba bi so opetumi nti na woye we na Ghana fa hu se yes oya adoye da bi we nya de amanyosem kan ho kra na opeso oboa na pomuden sensem konkan ne ho ba monsem so konkan wo mai munti ene watu sa na mo etesa o kirema sesei ade a waye no efa pickup akoto na afi nso motorbikes no ode ma counter tourism unit CTU o Ghana Post Service nkura baten so monye na mo fo mo pro hwe hu ni se bibia be konkama ene wachi nso motorbike 15 nso ode kwa komeye Bravo unit e wo Ghana Post Service Lord Nasika ya pa de ma my Ghana eye Post Service pass on bo modin enya daje ndrada na ye brada na ye so mu ye adwuma nanso ne ho do ne na woda ne ho adoye nti wo bo modin abehia no kwan eje achede ne ni aso pam oda penifo modin 37 abanya sabia se so bo modin eje na chede no na bo modin a kire so mani aso de sem sei atu yensem training Emmanuel opoku adusianim se uko abrochire na wohwe hospital se wo ho a na wo baha na politicians ne sikafo a meka ho obi a yare pepa na okọ se ya moa hospitals na yare bi ho a ebowa wo sika kra wo nru se wo anya Ghana doctors ansoso anu amawa wo nru kra no ti ba bi a yo bi a se etumi ye ti na me dem fi se ya mampo hima ne ye kan no yes so ye beboa other things that kan wa no so ba na police for there be omo ba menchen o hwe nyumo mo ye in fact every way CID department no so I will say gumasum say ye report to case kura ma omo a omo nyaka enko nti omo si dada kura omo pe me fere dada di enkam obi o ha mo hwe ni esisi we ya enkam obi a but omo asi dada omo pe nti I will go and give them one of the used pickups a fairly used no so there to say ye hiamwa e wo mind na eni se yankopon to nsemu a onkoa uyeyo na adweno I will say we reach out to the people but say we reach out so a make sure say enioma na wo de e ma no enkodi ba kofo nsem wo de ma organization and department a nipa dodo na benya ho mfaso
ɛno nti no maa sɛ 37 military hospital police and other hospitals the nneɛma no ɛbɛma wo na abenefit Ghana for nyina na Ghana for nyina enya so emfaso eni ya wuti ono aka ne presidential aspirant edema MPP amanyoku adokure ya eya aka ne mahye bedwane edema Asen Central abato mpiswa so ne din do nyamfo akompre kon Canada ohene Japan na enwachi na Accra Central Police Accra Regional Police Commander COP eye dirty eye tulaka enso eja chede no echim sine age papa se onimnyamfo Canada Japan abaya do yakese etesa hade ma wonom no hye ne bossa chede o munsa kan obegira ne nanso ahwe mana manten de abadwumaden obi mfa nkofa ne ga bia na watu moto mi kwasra me mpra debi mfa pick up nkofa ne girlfriend ko hwim fra me bia mfam debi obahwe hunu se ne manten de ye adwumaden ya magana ho ba monsem akon kan se be ya omenya ho ba monsem betoye o kirem se obesre se Ghana ni bia kakra hye wata so Ghana Post Service eya adwumaden bramo achede mfidie akade ahodo fabra na hye omunkwana adwuma mo yere mo nyere mo ho fi se aban kuto entumi enye ni nyina that I should receive the donation and make sure that this gesture by Honorable we put it into good use. That is, it will aid us in effective policing patrols and ensure that criminals within the city do not have a free day toll place. And we need not talk much on this. We want to assure Honorable that this gesture that you have just shown to Ghana Police Service for a regional police headquarters Accra will ensure that we police the community with these resources you are putting. We also want to say that I know this is not the end. We will be asking for more, like we'll act like artists. So we ask for more, but what we are going to have, we assure you we won't use it as a private use. It's going to be used for police duties. You will not see the vehicle picking school children or doing domestic work. We are going to use it to improve on our security. Ania woti ye ono ane waje Greater Accra Regional Police Commander COP Day2 eye tulaka ena wote se o chechirimu modem boa Canada compre kwabo na mompa muso betu ahwe na bibia konkan edi ama wo na mane boye nsem twire ni Emmanuel opoku active DJ active na different club parliament ebesom ye Yantwa Kasiabone so na mayor Edema Kumasi Metropolitan Assembly eye Onyonyamfo Richard Oforibuadi adodro na efrene second Zuba akasa chemu se eyetimemfo ne omo ye adwuma ewa Santase runabout edeko aya asokwa kwantepon ne so no emomodin ase contractors omo ye adwuma ewa kwan ne so no betimi omo ne omo ebeka bom se ne ebe ye project no ebetimi akontem no din semi tujwa ewa bro construction ewa site ne so na Honorable Oforibuadi ekasa na ochemu se sa project we ebeboa se ne ebe ya traffic ahodo esisisi wa kwantepon ne so na subetimi ate ndi abefode pa na kwan no chese omoba abeye se ne ebe ye nyuma ahodo so na omoye wa kwan ne so no ebetimi akoso na mayor kasaye echemu se aban ebo omode ade contract no ede ma Joseph eye construction limited asese na yade omashe omadwuma na se a omarishe pi eye corridors ahodo na omo hwe se ombetimi ahedwuma ase ewo kwan ne so nti was redwadifo ahyenkafo enetimemufo mo potem honum so mo komakoma ento omoyem na omo mamodia sa contractors ne so ombetimi aboa wom na adwuma no matimi aye ne ntentem Edika abo mo amane no Ghana ban da Roma ye tre ya kwan no fi asokwa interchange no ya no dual carriage e da ba be ka Santase Holy Mary enti enoma ewo ba bia ekwan no efa enua temporary structures a ewo sa areas a kwan be fa ni nyina na yeyi e de free holo to do ahodwo ra ba ta on se yi monument wo nyina Santase ra ba so yeyi ni nyina billboards ewo kwan so nyina yeyi ni nyina yeyi nnua wa ha nyina na containers wa nyina so yeyi ni nyina
mpunto ebeko so okura enyini se Kumasi e dey abeka obi na fortunately or unfortunately omo bebre our road reservations no modala ena bebre so wa aban asase so eti wa aban asase so na our road reservation mu na aban ehia de aya de ebema wa okuro no mpunto abem ama eka ye bo ewo fuel ho ene mra ye di ewo traffic no eso ate ama ye nyina ho atoya ebeso se ye nyina ye mi ani ye nye eba Kumasi no nye se de area say ye ba na abanda na start santation about to be crying about na aka yama contractor niska ama waba so a oye ehu adwuma ye hwe se eno so bebo ama na okọ atasoma simpotem wa 8 kilometers over Ashtown and then a CPC also 7.2 kilometers yeah kan ni me bebra e Kumasi Kwadwo ma ye se de be ya nipa ho be hayo Eni ya uti ye mayor edema ye Kumasi Metropolitan Assembly Onyonyanfo Richard Oforibuadi na manibo ye nsem troni Sam Oforibuatin na dipa santimantemo ebesomye. Yan toa kase bono so nyina mu edema Chief Executive Officer edema Amagashi Herbal Clinic Apostle Dr. Samuel Amagashi eden sama tudwe chirim se yan fanto omaga na de hye nim se enipa odo yankopon ama wono mu nimdie eya bibiduro oman Ghana mu no enya de a wono eni Ghana de hye a wono ya bofunduro anasa abrofunduro yi e de aprepre anasa ntokwa bia nekura bia nim efri se wono mu nyina ya adwuma baako na omunya ne suade hu so mbeboa na Ghana ni ba enya apomuden mapa na wakwa atuma kwa adwuma so akwa adwuma na Ghana man enya to afi ne nkyane yakwa anim e wo manyim o decided to dwamra no ne anam sini otonkra awa santimantemu Emma dear Cassia Bonimianfo, Samuel Furibot Train Command Dr. Magashi H. say, or best of my Ghana, one can be a womb, titrum, any a pine, and a fin so. I saw sure man Ghana poem with Danes was saying. On one home what then say, or met manager Pebia, or man him, and when you moon, oh, wait yet, one more way or more yet, a brofundro, or one of Dasson. And before the Omoya Dinsi for a monon for Sobian or Mosian former train, Ghana doing a papa. Oh, to the man yet, share, or man him. Omo ya brofundro de ya pa omo me bibiduro no so ya papa ni bia to obesra ban onya nyehye ba ko no mo nyina nkwa one platform se we de eduro bia ya duro do ya bibiduro de se ya de ya yi no ono so se bia dupa no ye no aban momode ya hyehye ne moa oman se be ya omo ya brofundro omo ya bibiduro ni nyina no wo betumi hyehye pa bo na Ghana ya pomodin sensem etimi akonkanen wasanso de adesre e de ato abanim se obesra na da enmani miyam National Health Insurance Scheme apomodin se achi ba no so abamon homoden se obetumi ama bi akwa wonom a wonom ya bibiduro ayar sabia honom metre heba klinika ahodo no aban ma obi kita health insurance card na okọ honom a entumi fa ne ho ka se be ya obi nsusu okwa ankwankra yar sabia ene ya bibiduro aso ye no nso no oman sika sema hodo afa apomodin se achi ba no aban ma omususu bi se be ya beboa na Ghana ni bi wo hodo mo kita pomudin se achi ba yi bi nanso odokọ heba clinic enye efrize eho na enkọ honom gese ne abrofo yidie ya eba ne semwa ti aban ma no homoden na omususu a omo ya bibiduro omo ayar sabia na ba ma health insurance pomudin se achi ba no nkọ ne mwa na pomudin sensem enkọ kan ewo mayim enya gibie se ebibiduro die eno na ye nananom ye papa no ye mpanifo omudin kan ekekere Ghana si ho no eno na omu nyina de hwe wo ho e ma sa ayade we mposo obi enya bi a omu mpenso ntumi nkuom eyi omu firi ho enti munya gibie se ebibiduro ne haban ma ewo Ghana ha ewo ye mamu ha no ye betimi e de aboa mo e ma sa o efiri obi aso mi se ye haban ma inwie hini ehoma ene dubna ene inua nankasa no eno na ye nananom mpanifo nyina onyankopon ka kire wo se ye mpansa ye ho yale enti ye nananom mpanifo ne orthodox doctors fo amowo Ghana ha no ye pese momo ti ase de ba kokoba wo nyina ye krobofo ma adwuma mu ye nyina no obi atrimpo ne se Ghana ni bia benya apomuden enya honden enti se yare bi ba mo ho na mo trase hu se yare we die ebi na yare no kwasunsun hye akire yare bi sunsun hye akire no empa eboni haban ma ne ritu enti se du ba bi na se obi wo problem bi obi wo ha obi na se
sɛ nipa no behia sɛ ɛwɔ sɛ ɔba bibiduro fo nkyɛn a Ghana mpanyinfoɔ yɛsrɛ wɔmfa mmara sɛ de bia mbɛka nyina bom na nam so ma ɔman no atumi ayɛ den awie pɛyɛ sɛdeɛ mo nyinaa mopɛ sɛ moyɛ adwenkorɔ parliament wɔ na asɛm bi ba mo nyinaa moka asɛm no na moayɛ adwenkorɔ ansa na mahyɛ mmara no yɛsɛ sɛ yɛn bibidurofo ne authorities no mo yɛ nyinaa nya adwenkorɔ sɛ de bɛyɛ a yɛde edwuma no ɛbɛsa Ghanafoɔ ɛmabunu ne mpanimfoɔ nyinaa yareɛ ɛno ne adeɛ baako a yɛhia paa sɛ mpanimfoɔ nyɛmae na ne kwakora mu no Dr. Samuel Amagashi kyerɛ mu sɛ asɛm waka ne pɛ no ɔbɛsa aka ɔbɛsana ban pa sɛ ne manim yada aban NC Herbal Nursing Training College ɛhɔ no mo no obi pɛ sɛ okosua nurse adwuma sɛ de abrɔfo di awie ɔmo nsi bi ɛmfa ma wo yɛ bibiduro no no mo mmɔden antete Ghanafoɔ a wɔn adwene mu dɔ na ɔmpɛ sɛ ɔmo sua kwan ɛfa so de bibiduro ɛsa yadeɛ no wɔn betuma yɛ ho nimdeɛ na bɛboɔ man efisɛ sɛ betwɛn kwankora kwa aka sɛ ni ahan yɛ ni aduaba ne yɛmfa ahan ne nsa yadeɛ enti adɛnte ne Nyankopɔn nsase ne ahan ma ɔde adom yɛ kwa no a yɛbɛtuma fa bibia firi mu mpanimfoɔ ne nkohuin te ɔbɛsrɛ paa wɔn mu nsi Herbal Nursing Training College wɔ memne mmoa na ɔmo tete Ghana de hye ɔkyerɛ no bɛboa ma Ghanafoɔ dodoɔ na yɛ nimdeɛ mapa na ɔmo aboa sɛ bɛyɛ bibiduro yɛbɛtumi ama na trɛtrɛ akɔ wiase nyinaa na ɔman yɛyɛ ne saa yɛsikasɛm bɛtumi akɔnkan wotumi nti Dr. Magashi me share badwuma se me sha se o ma kro he ya ɛna na ɛyɛ store ɛna yɛde dan yɛ aka ho ɛna nam sɛ ɛhaban ma ɛne dubra ɛwotumi nti yɛde ahwɛ nipa bebree yareɛ nti ɛna deɛ mu hui ɛne hospital kɛse a mu hu sɛ yɛbi ano esi o ma kro ha na nyame anam yɛ so ɛyɛ kwan ɛka ho no ɛnyina ne sɛ nipa yare no sɛ nkɛ ade a ɔmo ba na nkɔmo nya popode nkɔbɛkɔ so abana enti me pɛsɛ me ma Ghana forte aseɛ sɛ ɛhaban ma ne dubra a yɛde sa yadeɛ no mesɛ sɛ aban enyintum na aban ensopoto yɛn sɛdeɛ bɛyɛ na nduro ne haban ma yɛde sɛ yareɛ no ɛno nso betumi atra kɔ baabia na aman foforo aba yɛ hɔ abɛsua bi because yɛhia Herbal Nursing Training ɛwɔ ɔman mu ɛna nduro na yɛde hwɛ nkrɔfoɔ no so no so we ba bibidu ayare sabia yɛhia sɛ anka aban betumi de insurance afa ɔmo ɛka ne bi na nam so ma ne so bebre fi Ghanafoɔ adehye so bibiduro we mo hwɛ hospital yɛ amesi ɛne ɛkwan yɛ ameye yɛ ɛka me nko a me nkwa me tu fa sa kwan no so enti me ye kwan ni nyina si hospital we nyina de aka ho se de Ghana mpanifo be hu sampa ebibidu we ewotumi o ma yenka echi ɛhɔ ɛna yaresa no ɛne yɛ hwɛ yɛ ni fa pa ntwɛ yɛ ni fa nhwɛ yɛ chefi se hɔ ɛna yaresa na apomuden ɛwɔ ɛne a woti yɛ ɔno ɛna wɔyɛ Chief Executive Officer Edema Amagashi Herbal Clinic ne din di Apostle Dr. Samuel Amagashi na mane boye nsɛm twere ne Samuel ofole bo aten de free asante mantemu ebesom yɛn Yentoa Kasiabone so na Global All Industries Limited for akọwa safia se ọma hin honum se ne be yomode ho ebetimi akọche na ọmasan so akasa fa adwen a ọmọwọ efa mpuntu ọmọde ba aboso bompi so mining project no na yade akọ aboso a na chese no no mining history ni de fiti 1930s ana chese afa adwumafo bebre ensem na chese yade akọ honum de fomagudie tu no ọmutu bi ye papa na bro mudu ọman hin hono ma ọmụbọ mọdị ya church ọmụ nso ọmụ dwumedi ọmụ di na ọmụ chemu se campaign no aye edwuma se ọmụ so etu afọmagudi ebeye mfihia du nsu nie na ye general manager Edema Global All Industries Limited Joseph Yansen Foba Junior kasa ye echiremu sa ya de ọmụ hu mpenifo ni bi na emomehu behia se ọmụ so ede ọmụ hu ebekire sane ebeye a ebekire se ọmụ so dwumedi ọmụ bedi na ya de a ehote sane ebeye ọmụ so ọmụ potem ho no mbeto machi no ma hwese project ahodo ọmụ ba beye no bibia ebetimi akosuye no ọmụ chiema ya de campaign ni nso ewo programs ahodo ọmụ beye a mbebua aya adisua ho semsan so na pomuden eba nsuo ene ahonidie ho semso mbetimi aboa ensanu dwuma ene scholarship ahodo ni na ya de ọmụ nso no ọmụ campaign na behwe se bibia betimi akosuye ewo potem ho efrain yara say ye kan ni bigama obaje asasina abofo ema ye nya kwai kwafo enwuru enye nse esi me chia na ya de hodia me asanso aso na se o shira ye se ye no ko se kura nkata eju na sanso amboai ema eni abai na kambo etu enyi sankofo efri ye nya kwai enye wo de kwafo na se ye duma ye mfaso a eba mfaso ni bi se
yɛka economic benefit ebi kɔ ma edwuma wura ɛfa so obenya wɔ edwuma so ebi kɔ ma ɔman no a free tax dividends any royalties a etua then royalties now so if you beba important that is was a mine as a fiase mine and for so be economic liberation also beba yes I say edwuma beba DLFM and kofunya edwuma ya beba kunu mu etu Eniya uti ye general manager at the Mag Global Oil Industries Limited Joseph Yansen Foba Jr. Nenwechi and a community relations coordinator at the Malta Credit Office and no Emma Minerals Commission Daniel K. Eshan Muse a company no any MC and Mashebe near one potem honum Eddie Kaya Kasa. Nemo Momu ni se who be here some sonum ayatime funny or mind your one potem honum ebetimi adwetwe nkomosa na ebe yebetimi aboa na omusuju medi omubedi ni bibia ebetimi akosuye Gubao abaya momongrata sene penyi kai no nje abaya no asede se obeboa amoma yeden ama omayo omajuma no na won de emra kwan so na ede be ye adwuma no nti yabe yama omatu ho asese ontumi nko ye adwuma na nanom se bio ontumi nko po na se adwuma we betumi akoso de ani hina be gina na ana oma hina ni payful ho na adwuma na tumi akoso amade ese community ni nyam omonso atumi enya na ese de aban ne ye no so ontumi enya Eniya uti ye community relations coordinator Takrade office at the Minerals Commission Daniel K. Eshan na ne krakramu anohema at the Mawasafia traditional area Nana Abina Kunajua Tosu mienu to management omuwo global enim so momodi ahwe so mo ben suno ombema timem formo no makwanya no sane be yo musu betimi aye adwuma mo mpa adwuma hodo FM awom no sanso ekasa ye echemu sese wo ma obi appointment letter was so bomodi ahwe so de be ma no working kemu ansa no wehu appointment letter na de ama no adwuma na oba bedi no wate ase so bedi sa adwuma na emom enye se wa manipa na adwuma dada na ansa na de appointment letter bana se wo mpa na chese wabu ne kwasia the next one global for so wa bana wonye was amanda yeduma wonye one amount na wonye yeduma no wonye ntini ye ansa na for yin pa na mba ansa na tade am na appointment letter so appointment letter from man ansa na nipa na ntwe so be ya fine on ya na okọ nipa na bedwuma na ewie na never appointment letter man tam so maye ntimesra one offer the my then asem pese market offer mo want to man offer ye tuma DLFM 106.9 Eniya uti ye hema edema wasafia se traditional area na abena kunajua tosu mienu asana waka ne hu hia pa ade a na adwene mu abie pa na se mete se yesi kwa leader ukoto nyomu asori o me me koto ene be na me koto o de tie anka me sumene wai sameto no nyum nidini wa dance pa ya chumai amne bibi ahi kabela wa sameto no nyum nidini wa dance achirama sister obna for you wanna do? Yes, and say weekend, yes, is the guys who call you queer more sort of man of my kind. Not dating na me crash when now be my microphone 7 Yeah, you wanna do? Who did Jesus Christ? As a young come so why he rather young pop. As you know, Zika, then as a bad day. But we have enough about Kubinanki at the Sinanka Java, my preparation. I don't know. Minimus were careful, Miami who. Ebe ko vitela na eye mi o nya bi nya obia ono na eye because my check at na I think between hu bibia ho but my ya mi hu ti said ya na ji etwa so ma me ko Facebook no so na na eba mba bi hu adokro na Facebook no Ghana for ndi bia ba ena na last start for ball match no ho nya me nya adom na yentumi ni nkonim ehia ye pa ye ne abro na Regina body aba na so ma ya ho my lawyer wa Fasami bi na Adjoa Agyei Sikapa share live edi free eya chimota market nya me kire pa na dwumade so nko a ye bomo man o chem say go blasters in fact ye nkwane nkwaji ku an kura mna Ghana yate na Kofi Parliament ya ba na say blasters go more them go score them okay go score them ye nkwankwa hye wonom ya menhira o say in fact o hwe live edi free ye aguna bobi kuma apa Kofi Parliament ya menhira o pi na kwabia samodi bia ba na wo kire m say
o ma ya ha wo fa Sammy Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ni Adjoa Agyei Sikapa na o say news ni dey in fact nya semkuma kra no contender kra super educative and informative kudos na in fact o say wewu de doors pa de na ekoso mani musa no moma ye hu de yakọ na nsi obi akura suro na comfort mati de aba ho fedu akyerem se nhia kase nkoma no wo fa Sammy bi ni Adjoa Agyei Sikapa na kasebɔ na so fantastic pa na jetua to buruburubura wo hwe ala de fe yes Pentest Coca-Cola nhia kase nkoma DLFM College Association crew members ni nyina na mo fa se ye Kupo Jacob ice sticker de aba na wo so hwe live edi free ye Kintampon not municipal hon mo hwe edi free nyame nhyira opa me wo fa se nyame nhyira opi na master plan junior Kintampon de aba na wo se nya se mkuma kura na honorable Ken Oforiata will not come to Ghana today or tomorrow onsha hwe onsha na de besi be onsha no or see have any case against him go to court and follow the procedures. You can do a try a absentia. Okay, yate, you bet my absentia. Oh, you bet me the assault of Mla Unia. No, yes, baby, bitchin. Na you were not born. I'm not never yet now cotum. And I scan one bit ya. Or Saint Jack as young Comahanabo a year a kosu or ye ousu. Incoming greater crowd regional women organizer Mate. Yamishan so again chira but they so to me ba banner your bank bebo and now who is saying oh bank bebo madia dear seven which in a basa boss ana absentia ho and magana mlan so but ban say hard sika so obi tan ya ne obi tan ya ne in fact oye Jimmy wow ye ni fie o yes you one more time what you say ntino ye hwe ade say bia wo tan me pa ba wo tan me aba Jimmy because we need to fie ana anya no ano na me ni kofi ni Adjoa wo tan ya ne na Adjoa sikiwe na wo tan na openi na woji wo Jimmy o na ya tu ye di fie go ye di obi fie na wo ha wata ya de na sankwasi adwuma na wo yi na yes aso no me wo fa se DJ Omarion DJ mu DJ papa ne nsa no we dead say no manam na ne nua ba kudi na woda ne the senior brother ne din the set Kwabena Omari Kisi senior man set Kwabena Omari Kisi ena twede amponyankopon e de afi ba ko de akamfe o mere ne Ghana Blasters ejina kono senior yema wa woda pa enkwatente na onyini che na wie yesra de amanyampa bo ne say twede amponyankopon ompagya mfra adomu kwa adomu ye die ne kwatenten ene yesre de amawo happy birthday to you Mr. Set Kwabena Omari Kisi nyame nhyira opinu a woda no onya ne soronko wei DJ Omari no ye adwuma wo DLFM 106.9 ana wase yemfa woda sunko we ni yemfa mo nyame nhyira opinu a woda no onya ne soronko kra timi wo fa se Set Kwabena Omari Kisi a we DJ Omari no nyabema awiai ye tucha de mawo enkwatenten na onyini kire na abusua nyina DLFM adwuma ye ko nyina de mawo nyame nhyira opi wate yempa ebo ne se radio ne mu ode unsu be yabi na hu se de mu penten kwa no eteyame nhyira opisi na woda no nya no so kwa woda ne ye de asi kase ebo ne ye prapra kire wie emu se mufo ne ye Miss Mebele entwene se mu ba ye ho fedua no no sansa na me wafa se champion Taylor e de epiem wo Facebook NF yitima kase bo no nya bi hweyem me wafa se mark ye se ebo modern am Black Star Jason ma me hweye esanso boye ho ban ho ne huhu mu e me ye besom kama na kenkanfo ye benu edi amege so ye wofa wase ade ye the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hotedin ni bantwere bona na watafiri jamene mo wofa ase ba Adjoa Agyei Sikapa se bibia ni ho dabi yes also hwan na ba na Adjoa si one hwan Kwame Efum ana fe sexy journalist better Ghana Blasters ho asem ne be ye enimle no nsia kase obeba enimle de ye be ye no nsia kase bo because ene yan match ni bi Ghana de enti yen se ye bre enti be ye enimle no nsia kase bo emu nsam no nyina no ye tena kase bo no so a obehu de be konti e de ene match ni be we ni se be di asa ye pon ye be di asa e be ye ni nyina se ya sori yakọ na den enyum de bebre wa ha enti be di asa se yakọ na adwa bre ne de esi German enti ye so na adwa sikin na pamfo na e ba mamu nyina moniti ade hye yakra mo Give us P capsules. Give it